Wɔto nsɛm bebree na ɛkɔ so. Wo deɛ ɛba no social ne media no so a, wote so 24/7. Ogidi, mekyia ɛyɛ kuku dam mmiɛnsa yi. Mr Frank, Hot ɛna Adams. Ɔmo ma me chairman bi ɛnya din wɔ kurom a ɛwɔ lotto mu, ɛyɛ K Mensa. Ɛyɛ sɛ Ah, Hot, Hot sɛ ɔyɛ lotto agent. Champion man, ɔmo mu yɛ dɛbɛ no, ɔyɛ operator. Ɛy. Yɛ operator ne Mr ɔyɛ Frank agent. bɛ Frank Jason ana? Frank ankasa mu Oh, fufu no so ntwe. Akuku dam mmiɛnsa yi. Mr Frank Ɔmo na deɛ, hyɛ K Mensa star bi akyi a ɔno nso lotto ɛkɔ ewiase afa na nyinaa. Na 1st April meyɛ me dwumadi ɛwɔ yɛ Moving City Hotel Afrancho. Wei wei nyɛ sɛ me meyɛ wasa ho sɛ April food. 1st April. Mesrɛ mo, wei no yɛ the young Shagoro wo sɛ mmerɛ bi yɛyɛ saa gye no ama pii mu firi mu baeɛ. Ɛbaeɛ, yes, yɛatɔ mu firi mu baeɛ nti yɛsa aba town ɛne sɛ yɛde ba deɛ no yɛaba. 1st April. Nti 1st April Ɛwɔ hefa? ɛwɔ Afrancho Movie City Hotel. Wei meyɛ ne street Movie carnival. City ɛwɔ hefa saa? Ɔn sɛ Wɔ- ma yɛhu location. Woduru Afrancho station hɔ a, New Market na ɔmayɛ no opposite. Ɔkɔ aho na? Ɛwɔ kwan ho kama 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 Oh, paa. saa. Nti ɛyɛ ne street no mu. Oh wow. Ebesi de bɛ. Ebesi- Saa 1st April na ebi. First ɛ sɛ Monday. Monday. Easter Ebesi Sunday Monday. and Easter Monday no, ɛna Easter Monday no. Oh, yɛbɛba, Nti yɛnyɛ de no bɛkyɛ mu yɛbɛba, Afrancho. Nkɔmmɔ no ne nyinaa nie bɔso sɛ ɛyɛ curses no, sɛ ɛnyɛ curses no, yɛbusa wo interview so wonhyia man no da, right? It means wonnim no. Unim no. Ɛna Dominic no so so a ɔkɔfa asɛm no baeɛ no, monto nkyerɛ no one on one. Ɛmbusaa no hwee bɔso yɛyɛ adwuma no yɛyɛ no Lydia no so no, wobɛhu sɛ yɛgyina obi so a ne video a wayɛ abɛtɔ na yɛka Ɛna bi. wo ka bie. Yeah. Mentumi kɔka sɛ obi a bɛka kyerɛ me sɛ ɔpambɔ no obi a wakɔda Na menkɔhu yɛ ah, na na m'ani wabɛgyina abere na video no ɔpambɔ so. ɛ daabi, yɛnni agorɔ saa o. Sɛdeɛ wo yɛpɔn a wobɛkɔ fie akɔda no, obi wɔ yɛpɔn nkɔda. Ah, ɔkɔwura baabi a ɔno so ɔfili sɛ ah, mewura ɛbɛboa me. Yes, no korɛ na wo ka no. Ɛma no nyɛ wo sɛ wɔhu sɛ yɛyɛ bi nti woyɛ bi o. Daabi. Nokorɛ. Hwɛ, obiara wɔ baabi a ogyina bɔsɛ obiara ne ne maame mpaeɛ a wabɔ adi n'akyi. Nokorɛ. Kɛse sɛ ɛyɛ adwuma saa nyɛ adwuma benes mo saa bɛtena akyirɛ bɛkyerɛ sɛ asɛ mo so mo ɔtumi bi o. Asɛ mo asɛ mo tumi bi saa no, asɛ me me ne me ne sɔn sɔn Azuka nya fight na bi Azuka aba na maka sɛ masa me me hu o, me mɛkeka ma adwene akyerɛ o. Dabi, maka na asɛm na ɔno ba ɛyɛ sɛ ɔno n'asɛm o, nti ɔsɛ menya ntɔbɔ sɛ na metie deɛ ɔno so ka. Ɔte aseɛ? Enti bɛnes na ɔsɛ after biribiara na mobɛtena ase ama no ani abere a wɔkasa no, mo kora mopɛ mpanyimfoɔ bi na morɔhyɛ no papa o. Yɛ kora deɛ yɛtee sɛ obi ka ne yɛka bi o, because anyɛ mo na mokɔhu yɛ. It wasn't on a call sɛ ɔyɛ na Ti nipa na ɔka sɛ ɔka no korɛ sɛ ɔtwa ntoro. Bebrebe so ha yɛhu nkɔfoɔ ɔmo ne asɔfoɔ anante a wowɔ mu a na wabɛgyina na ɔdidi na yɛfrɛ bi Andi o sɛ woahwa mo ɔmo na ɔbɔ fam nyinaa yɛ long story bebrebe ɛbɛwi asɛ kɔ no mo saa aboa. Baako so tɔ phone ɛyi charger so Dubai na ɔno nso wɔ bɔfɔ fɛn sɛ change ɛyi o sɛ. Ɛbi kyɛ wasa aba. Kyɛ aba. Sɛ akwantuo ayi na yɛ dene nti wasa aba. Tie ne tie ne tie ne yɛ eti big man nkɔfo na ɔmo nam hɔ no a, hwɛ, ɔpambɔ ɔba ɔba yɛ nɛ. Ɛnyɛ nnɛ. Ɔpambɔ yɛ sɔfo yɛ nɛ. Dabi, dabi, dabi. Ei, obi a ɔne sɔfo chief ɔmo tu kwan na sɔfo chief tumi yɛ bɔ ɔsɛ ka yɛ chief woyɛ mɛsi fam o. Ɔno Chief kura ɛha sɛnti ase sɛ chief ɛyɛ wa chief papa o, chief dai ɛyɛ wo na wɔyɛ saa. Yɛ ɔsi ne chief si tie. Communicate, hwɛ dɛ ɔsi ne ne teɛ ebi kɔ akɔbɛtɛ kɔsi chief so chief nkɔmɔ de yɛn di ni yɛ obi na ka obi na kan ne ɛteɛ ne ɛka bi nti ɛsrɛ ba asɛ obi atwitwi n'ani sɛdeɛ na wɔka wɔ sɛ ma bɔ me ma tiri so afɔdeɛ. Ei, na sɛ Yesu kuro wuyɛ ɔba amanfoɔ gyina no so ma no wuyɛ na wabɔ mpae no bi kɛkɛ amanfoɔ ni adi no. Obi wɔ hɔ a sɛdeɛ sɛ ɔka sɛ ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛsi tu sɛ abam ɛno ɛnyɛ nkɔmhyɛ ne nkɔmhyɛ o, ɛne kɛse ne kɛse o. Ebi wɔ kɛse ɔne wɔyi n'ani, ebi wɔ kɛse ɔkɔtena Ɔbɛsa se yɛ ho adwuma. Ɔkɔtena se ɔpampa ɔmo yɛ musicians o. Obi ɔto nnwom, ɔbɛtumi ɔto nnwom ama deɛ bɛsi asi ada bi. Yɛn nyinaa nim sɛ ɔsoro ɔtena yɛ yie mu. Ɔpampa bɛtumi akɔ bu ntwerɛ wɔ baabi abɔ nnwom saa, bobɔ ayɛyie nnwom, abobɔ awurusie nnwom ama ɔsoro adi sɛnde ama deɛ ɔbɛyɛ obi ɔbɛyɛ o. Yɛ obi wɔ hɔ a wo ne ne deal a wohu no koraa te sɛ wei de ne mu ɔha ba ɔpam bɔ mu no. Ei, asɛ wo ne Duncan Williams kɔ akɔyɛ long asɛm na ɔka no. Mmerɛ bi duru ne kurom a Christianity tɔ fam akoko dɛm na gyigyina hɔ wɔ so wo ne ne kɔyɛ long all because of sɛ nnɛ yɛ woba ɔhu baako mmienu bi. Daabi, hu agodie yi o, ha ne yɛdi ne agodie ne deɛ obi yɛdi bi o. Ba hu agodie yi wodi agorɔ kɔkɔ tia bi ne sɛ apaw wokɔte atɔ. Nti mesrɛ sɛdeɛ sɔn ka no yɛ miracle yɛ yɛ godfather no obɛtumi ato akyene because ɔne ɔfa yi mu ɔne ɔfa yi yɛ ɛɛ Ɔfa yu ne Ebenezer na ɛyɛ adwuma. Ɔfa yu soso ɛdeɛ ne miracle. Ti miracle bɛtumi akyene yu mesrɛ wo. Wei deɛ yɛ fie fie ne fie yɛn sɔve. Ɛma no nyɛ sɛ kyenkyene atwan. Mempɛ sɛ wobɛka sɛ kɛse na ayɛ adwuma na mempɛ sɛ wobɛka sɛ kɛse na anyɛ adwuma. Sɛ ɛyɛ adwuma o sɛ anyɛ adwuma o. Yɛnkɔpɛ nipa no na yɛmpa no kyɛw. Because ɔde yaw na ɛkasaeɛ. Sɛ monnim asɛm no mu nokorɛ. Asɛm no ɛnyɛ ampa. Ewi asɛ so yɛn nyina hu sɛ asɛm no ɛnyɛ ampa o. Ɛnka yɛ ampa koraa deɛ nka wo sɛ wei yɛ ampa. Ɛkɔ wie na nipa no Ebi da afiase a ebi fifiri mu. Nti yɛsrɛ yɛntwa so sɛsi a yɛsɛ wɔse mma tu bi asa aka wobɛ ɛnyɛ agorɔ ɔno ɔnyɛ nyame o ɔno ɔnyɛ nyame deɛ but ebi yɛ wakasa ama biribi asi ɛna biribi asom ade korɔ no asom no ebi kɔ no kɔkɔka korɔ ade korɔ no mfii biem mm. ana ne ma na yɛwɔ ha yɛwɔ mm. nsuo bu ɛfɛ no pataa nyɛ wokɔbɔ wokɔbɔ wodua a ɔte wobɔ dua no yɛ ɔsena so asi Wow. Yɛn da ne dua no. Mhm. Wobɛku agodi agodi no wɔko atɔ atwe nti yɛsrɛ. Yɛbi wɔ a wo ne deɛ di agorɔ no a nkurɔfo bi ka wɔbɛyi n'ani nkurɔfo bi ka ɔnyi n'ani ɔpam bo sɛ ɔnyɛ saa nkurɔfo no bi ɔndi agorɔ nyɛ nnɛ. Ɔno ɔnyɛ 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 mpaatoa. Wohwɛ social media no so ɔn sɛ ne ne nkɔmɔ koraa ma ne nkɔmɔ koraa ma na ne nkɔmɔ so ɛbɛba no ɛyɛ agodie wontumi nkɔgyina so nkɔdidi n'atɛm biara mehu sɛ ɔpam bɔ video bi abaa sɛ wobɛkɔ akɔfa n'ani berɛ so akɔkɔgyina no so nti mesrɛ ogidi Bernice ne ho yɛ me fɛ tu. Mmerɛ bi kura ne sɛ meyɛ ne sɛ Nyankopɔn kɔ asɛm na adama no mesrɛ sɛ Nyankopɔn mesrɛ wei ɛnsi saa. Ɔho nti mesrɛ Bernice ɛmbɛyɛ na agorɔ agorɔ na ɛyi o. Yɛ ne me kɔ a montwi me nyaayaya montwi me ɛne ɛba bɛgyina mu o. Teeteeteetee no sinima ebi sɛ bɛgyina mu no oh. nti ɛsrɛ Bernice Asare beautiful name beautiful lady. Okay. Deɛ ɛbɛsi biara no kokotwa akyire. Wɔn sɛ ebia bɛrima no deɛ mpusu no saa ebia wɔn ataake bɛrima no saa ɛyɛ Eliza to ne bia wɔn fi no mm. wowɔ ɔbaa no ne bia ɔbaa so te mesrɛ yɛmpɛ mpanyinfoɔ bi na yɛnkɔ kele case bi. All right, nice one. Tie me, me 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 control social media president. Me nka asɛm a ngye nni. Tie me deɛ no, ɔmo ɔmo ano. Ɔyɛ adwuma no nyinaa de adeɛ a. Obi ntan obi o. Dabi dabi sɛ onim sɛ me me to gya firi baabi a ɔte akora mɛka akyerɛ no. Obi ntan obi. Ewiase ankasa no, de adeɛ wɔ no no, ne yɛde ama no. Ɛnyɛ dɛ ɔbɛkeka akyerɛ o yɛ ɔnyɛ hwee yɛgya ama na ɔni ho nimdeɛ biara sɛ sɛ ɔte hɔ no na kɛne tiri sɛ kɔm de bom koraa ɔne sɛ sɛ kɔde wikyi kɔm ko ɔne plus one kɔm de bom ɔkyea me so yi adwene no fa to ne gya sɛ wosra ho you see the boy is trying the body and the mind is somewhere mm-hmm. which is ɛyɛ Ewiase deɛ mpanyinfoɔ ka asɛm bi sɛ mm. nsɛmɔni nti na ɛkyɛ din mm-hmm. yɛgu so ɛka no obi wɔ hɔ a ayɛ ne tirim prekesee obi ansuro obi wɔ ha mm-hmm. abrabɔ na ɛbɔ no ɔno akora ɔsu no nsuo no ho ɛna ɔde abɛtena social media ne so su a na nyame a mebɛka na mɛsuro ɛyɛ big akwes ah, oh. yɛ adeɛ nyinaa no nti na mekyerɛ sɛ kwan bi kɔ so kwan no oh. na pampam apa no a mm. akwantuo mu nsɛnsɛm no wotumi sɛ ɔne ɔba bi akɔhyia awadeɛ ɛna akɔpie akwantuo mu Mm. Akwantuo na wakɔm no senior man. Wokɔ Roma, you do what they do there. Mm-hmm. Abrɛkyɛ nkɔtena sɛ meyɛ star o. Mm-hmm. Meme ne me superstar, he dey do work for there. Mm-hmm. You know they here mu na mu nim no, ɔyɛ adwuma. Ɔno koraa yɛ fanboy, wo koraa na sɛ ɔnyɛ yi. Fanboy sɛ akɔduru akwantuo mu akɔduru yɛ no ɔyɛ adwuma. Ade na ɔso nyɛ adwuma because of ɔyɛ star. Ogidi o star no anɔpa ɛnsɔre nkɔ hohoro nkɔdwutwiw sema wo. O stadium no anɔpa ɛnsɔre nkɔ Duabɔ no ɔbɔ no na anya no no. Ah. Ewiase na etie. Owe fons. Ɛfo nsɛ sɛ nipa nsɛ o. Ba ɔne ɔno wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ yɛ yɛmfa yɛ nneɛma bi nto nkyɛn na. Big man. Ɔbɛma deɛ yɛdi agorɔ a yɛdi agorɔ kɔ ade a ɛmfa agodie. Ɔkɔduru ɔkɔduru akɔntuo wo yere yɛ adwuma na ɔba no a wokɔtena no so no she is working 247. Mm-hmm. Ade na nso so wonyɛ adwuma ma no because nsa na yɛ mmienu o. Mm. Adwareɛ koraa ɛbɛkɔ ha na wia ba ha. Mm. Na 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 mo aware na mo yɛ tu ade na mo nsosɔ mo ho nti sinima mm. ɔmpie nkɔyɛ adwuma ɔnyi ne stardom ne nto nkyɛn. Mm-hmm. Na sɛ wɔn de na si plane mu aba sɛ kɛn ne ka sɛ osu bie mu a ɛna sinima so ko sun yɛ na wɔn de naba wɔn de naba mɛ nsu no osu don cry you are cry ojo mi nsu ojo mi nsu na sinima sinima akosu ama yi naba. sɔn wɔn ma fɛlɛ bi sɛ ani. egyina kɔdun kansa so na wɔn abɛduru kurom a na wɔn yɛ press bi. Press no ase no mm. ɛna akoa baako obi mu mi din no plus one tv plus one tv yɛbusabusa wo mm. obi amusa bi ka wadwene mm-hmm. mike aba mm-hmm. gye mike na kasa dɛ sɛ mike si m'anim wɔnyɛ biribi amusa asɛm abusa yɛ sɛ okay you guys in the name of rising ghana movie industry mm. as we dey here ghana mm. movie stars no mm-hmm. yɛbɛ kumase akora na wɔde wɔn aba kumase na where them dey oh. wɔsɛ busa wie no wɔsɛ akyerɛ mu sɛ woyɛ selfish Akoa no anum asɛm kaa kum. Ɔsi you are selfish. Adeɛ na ɔyɛ na selfishness nti na oh, wanti ma nfɔm ama no so I was like are you serious? Mm. Obi na ɛyɛ ne press. Yeah. Obi na abɔ ne ka yɛ n'adwuma. Mm. Who the hell are you? Wobɛ sɛ woyɛ bi a wososo wobɛtumi wo team na awɔ mu no mobɛtumi ayɛ no makɔfa ayi. Justin Bieber aba anaasɛ ayi hwan koraa Jack Norris deɛ mpɛ sɛ mokɔfa no biara mokɔfa no mmra brɛman hɔ na deɛ mpɛ sɛ moyɛ biara mo so monyɛ ah, ɔyɛ brɛman ni ɛsɛ ayi saa plus one tv ayi plus one tv deɛ ɔka kɔ ɛyɛ akabeneza mo side hɔ ogu so yɛ ne nneɛma na sɛ na sɛ wakɔ asie akɔdi wo baabi deɛ akɔla ketewa bi kɔ na ɛyɛ yi o remix gh ɛna ɛyɛ na wakɔkɔ ah, remix gh ah, copyright ɛna baako bi nso ɔno nso abɔ dam senior man mefili pa yɛse mesɛw dɛ sɛ movie na ɔmo yɛ dabi nnura wo ne mama fo ɛfrɛ me fon so wone mama fo ɛfrɛ me nnura mɛtumi sa de eyi mɛtumi sa de eyi bi kura kyerɛ chat bi akyerɛ obi bɛ chat mi sɛ ɔne nana fofoɔ kura ɛyɛ debate but me na ohun sɛ mebɛn ɔmo nti na mehwɛ deɛ ɔkyɛkyɛ me nfrɛ me me nsa nkɔ frɛ nkɔ bi sɛ sɛ yɛ ampa ɛna mo sɛ maame ɛnyɛ ampa adeɛ bɛ na ɔmo yɛ no saa. Ɔyɛ serious. Okay. Ɛyɛ bi ebi fa no sɛ ɛnwom to adwuma no ɛyɛ ɛyɛ akobɔ ɛyɛ like akobɔfoɔ adwuma ɛma ɛma no nyɛ wo saa o mhm. ɛyɛ full time work sɛ meyɛ no sɛ ɛyɛ adwuma wosɔre firi fie kɔtena bank sɛ wokɔ adwuma no mhm. music ɛyɛ full time work nti fa wo wo akadeɛ ɛka ho a ɛbɛboa wo mhm. eti efa no sɛ wo ne wo set akɔ wokuta management team no ma wura studio na engineer ɛbɔ beat na wo artist na wokɔto wo lyrics ato so no ɛmfa nti wotumi ka kyerɛ sɛ engineer yi beat yɛ mempɛ mm. Obi atumi nya ɔhwee. Akyerɛ w'adwen. Eti nka kyerɛ sɛ project. Eti nka kyerɛ sɛ engineers no na artist nankasa nyɛ serious. Mimi gye di sɛ artist fo no nso nyɛ ɔman nso mbɛsua adeɛ. Ɛna mi deɛ kɔkɔ na mi die no. Ɔtɔmɔto yɛn bɔ nwura mu wɔ ɛɛ nkɔmɔ a yɛdi yi book of record ɛne nfasoɔ nketenkete bi a ɔman yɛnya ɛne abusive sɛ yɛhu sɛ Adeɛ no yɛ abuse no anaasɛ adeɛ no yɛnam kwan pa so paa na yɛyɛ no adeɛ yi nti yɛni saa nkɔmmɔ no awie a yɛmmɔ nwura the second point a yɛda hɔ no. Mekyea ɛyɛ Angel atiefoɔ nyinaa. Mekyea ɔpanin kɛseɛ a Angel faa ne so baeɛ, Doctor Doctor Kwaku Ɔten. Papa, Nyame hyira wo paa. Piaw papa. So onim sɛ first April so meyɛ me dwumadie no. Mahu sɛ ɔde wayi bi asɛnde me. Flyer no. Ɛsɛ ɔma people opportunity to perform on your platform. Amazing. Me ne pot na na bɛsa yɛ. Nice one. Me nua mɛba support o. Ah. Ade nko me nko. Ɛnɛ wobɛkoto. Ɔmo fa me fa no kora kɔsi abɔntene. Awuhuro na fa no. Ah, awuhuro ɔyɛ bɛrima na ɔyɛ ɔbaa. Bɛrima bɔ ebi yɛ. Mehwehwɛ fa na mehu. Ah, wɔte sɛ awuhuro te sɛ. Awuhuro awuhuro ti bi afa. Ɔwɔ ɔwɔ abɔdwesɛ mu sɛ. Ah. Awuhuro wɔ abɔdwesɛ. Ɔbiɛ gang. Fa nkuta obi na me sɛ hey, wɔn ni ɔsɛ me ne awuhuro. Hey. ayɛ kɛse ewura yi ti. Portfolio. Bɔn sɛ mi sɛ mi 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 dɔ ɔgye na mi sɛ ah obi na gyina na bɔgye sɛ mi sɛ hey wɔn ani ɔsɛ mi ni ewura. Ewura bɛ fa ɔfa de kɔ. Ɛ n sɛ port di nkɔmɔ bi sɛ on that day no ana days ni nyinaa no. Na yɛ Ghana na yɛ celebrate because at the end of the day first one na na yɛ singathon no I don't think sɛ yɛ recall sɛ ɔtoo foreign songs it was solely Ghanaian music nti on that day no koraa artist bi wɔ koraa na sɛ wabɔ nnwom na yɛn yɛn kae no a yɛwura fi no a ɔto nnwom no pɛ sɛdeɛ me nua ka Shazam no. Shazam no Obiara bɛ Shazam. straight away you go you Shazam ne nnwom no bi nti yɛmfa no sɛ yɛanya anka on that day mm-hmm. saa deɛ wei nkensi ɛkɔyɛ sɛ atweatwe o but I don't know de epusu obi soso music mm. nti yɛsrɛ ɛnkɔba sɛ most of the times ɛna yɛhia sika no physical sɛ wowie ana nka tam 200 billion bi ama 1 billion bi ama dabi I don't know de culture mm-hmm. Yɛ kɔyɛ no tamale o you see all our people ɔhɔ so deɛ ɛba kɔta no ɔmo ɔmo mbɛdi agorɔ ja it was all love it was all love ɛna ɛsa de ɔdɔ bi unity bi ba I try because na yɛ tete ɔkɔ amen unu sɛ na ɛwɔ hɔ ba na obi anim yes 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 ɛ obi anim sɛ yɛbɛtumi akɔ akɔyɛ biribi kura ebe wi ase yɛbɛka sɛ okuta record a ɔyɛ record holder. But at the end of the day sister yi kɔ start yɛ no amanfoɔ di so ɛna wɔka sɛ yɛ abuse no abusing in what way sɛdeɛ port kan no bebrebe na ahu yɛ no flyers no deɛ you can you can do flyer but ɛno nkyɛ sɛ yɛ accept wa wo woyɛ bie because at the end of the day kakra kakra mɛfa sɛ baako mmienu bi a na ɛyɛ authentic mm-hmm. afia deɛ no mhm. eh, file adeɛ no mhm. ɛna na sɛ dj no ɛna another chef bi so ɛna eh, the longest the longest eh, speech yɛayɛ nua mbakyɛ mbakyɛ gya ewi ase ɔse ɔse yɛ ataake no menim sɛ sakola lady no menim okoyi ne tiri ho nyinaa menim de esi yɛ ah o de o de yɛ move on ah portfolio ɛnfa n'adwuma serious ɛna ɛnfa nhyɛ otirim sɛ music ɛyɛ akɔbɔfoɔ adwuma man go and learn ɛyɛ adesua o. Music ayɛ sɛ football. Na ka sɛ sakɔdɔ ɔmo abɔn ana? O ka sɛ stone boy ɔmo abɔn. YP mu no na ka sɛ ɔmo ɔmo nim adeɛ ho. Ɛɛ Flokin so ɔyɛ bio biochemist. Hwɛ Flokin. Yeah. Leonard. Ɔyɛ biochemist like ɔbɔ adwuma gidi. Ɔkyerɛ mi kwa mi mu nyinaa ɔmo ɔmo kuta degree degree dɛ ɛnyɛ sɛ wokɔfa akyire ana. Wɔnwie sukuu na ɛyɛ sɛ mekɔbɔ nnwom na wokyerɛkyerɛ tu. Obi tumi ka sɛ wo ɛnɛ Wode agyina hɔ. sɛ mɛntumi anyɛ biribi a makɔtwi kaa na wakɔtwi kaa no, ɛnyɛ nipa na de wakɔkyerɛ na woanyɛ Wasa. smart na aba Yɛ wɔkɔkum yɛ serious. nyinaa. Yɛ Ei. as an artist, yɛ serious, yɛ serious. O o o control wɔ o beat a yɛde yɛde ma wo so. Ɛnfa ka kyerɛ sɛ beat man ɛnfa apia de baako asɛn de ma kɔla no, ɔsɛ bɔsu beat wei deɛ ɛmmoa apia o mama na bɔ no tight. Ɔsɛ bɔsu beat wei deɛ ɛmmoa. Yɛde asɛn de no, ɔsɛ yɛmmra hɔ no, akɔla no ɔbɛtena Ɔkyerɛ sɛ deɛ ɔpɛ. Ɛno ano no. Oh, You have oh, to ano be so ka, oh. ɔwɔ sɛ wo stay focus na woyɛ.